Abo anopa no nsia Ghana de hyemanma ye mamu nyina mache yesanso emo bibiada afihia pa Yesu wusode yakwasi yada eye Easter eni yedie enti Yesu wa sode ama obibia so kwa shale se won kwa shade ene Yesu wa share ede amaw bro Easter busumi ne da etoso aduonu 20th April 2025 and someone yede sumu Easter kwasi yada yi ewa Sompa 106.5 so ebi ene say adehia wonom ewa tafo pankro no wo mabuo wura bi din ese yehwe niemo ni dini ewo bibi ho wo ensam foforo mu no said Easter ekoye na kwawu ekoye no abetifi hene wono so ede nano ato ensam bi mu na yebowura mu ewo economy mu so dia said Ghana betumi anyini ewo sikasem ye no onanyamfo Alexander Kwame na fenyo maken enso edna no di sam atudwa yetu fa se kwade ebresiamu a wotu an nsem ogyabum ekọ obi man sonso dia Vladimir Putin wasanso akekan ho ewo ensem bi mu ensem pi ka yenim ho ena na no pe kwanten kro minute no aduasa Messi adwa mede esom se Sompa 106.5 FM kase ye hye ne so se kase yi egene ho mena ewo Adamfopa radio no ewo Paris abrochimemo Ayiko FM 100.9 Kumase Sompa FM 93.1 Kumase Sompa 101.1 Takwa Sompa 103.3 ewo Takrade Sompa 106.1 Tachiman Sompa 98.9 Sunyane Sompa 90.7 Kuranza and afe Sompa 101.3 so ewo Doma afe u Facebook no so yedemu live eye Sompa 106.5 FM share ho ni yesro like page no ema yen share ema foforo so enya bi nhwe no wadwenkere no wode ato ho no de ama YouTube no so sada eye Sompa FM live yewie ni nyina sa no yakutire ni nyina poto kasam brofo ade agu ye website ya eno no ya www.sompaonline.com kwai na kwakenkan bi na KJC Company Limited wa so yasene Haxa Mixture ene capsules so aso yasene bi Electroland Ghana Limited eka ho Lasta Company Limited wonom enom the Yas toothpaste ene Yas toothbrush ya ba se twuse and of 21st clinic the sciatica originator wonom ena kukuru me se me yatwe yi esi apaso a menya daje ebe bi nsem yi ede amawo Abena Badu Adepa Kwofi bi twam hamba na masomo Abusia ya mo bibiada akwa ababio se wafidie no eda Sompa 106.5 FM eni affiliate stations ne enyina da ye free sam no ase ede amawa ne enyina ye nim se Easter ebeye de enoa eni kwawu na enoa ne ekwawu nti ye mpanimfo enya nisuade hunu 2024 ne se wanum ebetena konwa so mekire endi samanyuko ene His Excellency John Dramani Mahama na ebra no wo bɔ ntoa eye 2024 ni mu no se Ghana fo entoa ba emfama no wokopie mu wokwawu na okwawu no wokɔ breaki promise na cheso okohyebo na sabo hye ya wo hye ye wase wafofele de enti a wafofele nyina ne se Easter yi na Yesu Kristo wasɔre yi a Mary ne Mary Magdalene wo mo kɔ ye na abunu kakraka ewinim afri abunu ya nu na Yesu di ne nsam na do ebetwom so hweminie masɔre ne nansa masɔre pepepe na onom adi dwumadie kopie mu enura sɛde panifo ani ntiri ni atwotwo wuro apepia koma kopie mu wokwawu a wonom ekasa ewokwawu business forum ase na dwumadie na se no na Ghana mampani His Excellency John Dramani Mahama Mr. Abebiom Sirse Jata ekasa wachire mu se eniema wadi si nani so ese odu betumi aboa se wobeye mampani ni na 2024 wo ba ho be hye no 20 mi ama mefofele a na chese wanya de enti sa kwa business forum yi eye nani suade hunu from last year kora enaja wani owura Julius Debra na otua ne pa ebra no amobɔ ntwa kopie mu ho a wo mo kan ye enti anu a wo kasa odwumade na se no de nsem ba akoma enan bi atu dwa wachire mu se sa kwa business forum yi ebabua amasikasam atimi agina yi afei Ghana Development Bank nso ebetumi ahyemu kena Women's Development Bank nso eka ho ebi afei ankrankran enwumakuo se de ebetumi ayeye afei ne nsam a wo chire mu kra ne se wono kra no se de jamre bi wo yes wo be ye ayika adwuma to ka kra ma ne busuani bi a ne busuani ni twi ni di se poto
ni nyina aka ho bi na aya Ghana adehye ye mpese ye bebie enwuma no ye bie enwuma no private sectors no adehye ye di enwuma no be hye wo mo nsakra na akwaye bo achi bidini afei so saa kwa business forum ya wonum eyeyi ebetumi aboa abiebie akwan ahoduo mu se akwan nye won potem wa enam kwa business forum ya afi bia wonu be yenti wonu betumi aye ni ye afei adehye won potem won so benya sika se de His Excellency Ghana man panini John Dramani Mahama eka ye ewie e de Afran Prince so de ewo oto no sei enekoi. Opportunities are being thrown up, and we as a country must take advantage of those opportunities. From the era of the Cold War, we had the era of globalization. In all these stages, Africa continued to lose out. But I think that the opportunity is beginning to come for Africa because world geopolitics is changing. We all can take note of the trade wars that are taking place between the economically mighty countries. It is creating global shifts in terms of production, and this is the opportunity that Africa must take. And so let us shake ourselves out of the mindset that we are traders, because we can be manufacturers, we can be industrialists, we can be digital entrepreneurs, we can be agribusinessmen, we can be large-scale commercial farmers, we can be anything that we want. And so with the shift in the global geopolitics, new opportunities are being created. And as long as the Trumpian things continue happening, it makes the world a bit more unpredictable. And the more unpredictable the world is, the more opportunity it creates for those who have been marginalized for a long time. I want to thank Nana Chairman for the comments he made about the Afran Plains. And I want to assure him that Afran Plains is in our sight in terms of its agricultural potential and agro-processing. We've labeled Afran Plains a special agro-processing zone. Entino said the Andra Business Forum Kwaudia Eko Suana His Excellency Ghana man panini John Dramani Mahama Ekasa Wasiano wafa ho ese upiemu Afran Prince ya wadie ebakua yo paade ensase yanta mo ho wamudua ne meyeye wo cheche ni nsem no eno achi no okoso echechemu wono na experience ya wonyaye ewa bra na wo ye adwuma ese private sectors no wono ankasa ye bie a wokoto ka akra ma ne nua bitwi ni di yeyi eno so sede ehun sam ekoye no Sompa kase ento aso. Part of the campaign for the 2024 election, we came to Kwawu Easter celebrations. While we were planning the trip, my friend and co-conspirator, the Honorable Julius Deborah, formulated an idea that as part of attending the celebrations, we should organize a forum so that I could use it as a platform to explain what my economic policies were going to be and how they were going to assist business people to be able to transform their businesses and grow their businesses. And so we contacted a few business people, and they thought it was a brilliant idea. And so that is how the idea of the Kwawu Business Forum was born. But at that forum, I made a pledge that if God's favor shined on me and I became president, I will come back the next year and we'll organize the forum again, bigger and better. And that when I was coming, my relevant ministers, heads of institutions, banks, and everybody relevant for the growth of business. And so today, in fulfillment of that promise, I'm here with my key ministers, several heads of financial institutions and relevant agencies that can assist the private sector not only to transform but to grow. Ghana man panini His Excellency John Dramani Mahama Srem Sejata Enra wa Kwawu ase ena wade sa ensemi etu dwa wo cheche munti se nyakopon eya dom na enema omudi gugu akwamu no etimi etotoyi a ebeboa ama Kwawu so etimi afantam pefra na dwumadie na se no nsem na mu ena opani a wono so egina mu ema edom kuma wanam ewo mrahye bedwafie onyenyamfo Alexander kwama na afanyoma kensen so esode ya wono so na no disem etu dwa wo cheche mu se ono ni se no eba no ankrankra enwumaku ahodo mu a wono mom die wo hu ni se aya na no ena boa ema economy no egro ba enyini from adom ko adom enti no wo betoto asrada se Ghana fo so yebetumi die ho ahyehye mu na ebra ononyamfo Alexander kwam na afanyoma ken kasa no ne samba kwa wadi tudwa efa entrepreneurship ho se Ghana fo betumi abiabia nwuma na nwuma no ayeyie wono so ekyekye mu die ebetumi aboa ama economy no agina.
this second edition of the Kwewu Business Forum, an important platform that continues to inspire fresh thinking about Ghana's economic future, while reminding us that the future of our nation is deeply intertwined with the active participation of the private sector, particularly the strength of its indigenous businesses and the vision of its entrepreneurs. The theme for this year, the future of business, the role of the financial sector, is not only timely but foundational. No economy can thrive where access to finance remains elusive. Ghana's economic future will depend heavily on the strength, agility, and the resilience of its business community, and on the strategic role of the financial sector that it plays in supporting particularly our indigenous enterprises to scale up and succeed. When we empower local businesses with the capital and confidence they need to grow, we do more than boost productivity. We open up the pathways for job creation. And in a country where youth unemployment remains one of our most urgent national challenges, building a strong and inclusive financial ecosystem is not just an economic imperative, it is also a social one as well. Ne krokro mono ana wade ne samba wieye meche onwanyafo Alexander Kwame na afenyo maken ede ne samba wieye kire mu se wano so eba na krankwa animaku wano so aye bi panyo na sede ye ko ye wano na wo ye transport business nti adehia wano wo kwawu ana no mo supply no spare parts eno kwa na ye credit afei wo ma wo fa wo mu nnwuma mu so bua ma ne boka sei na no so kire mu Omahin or Abetifi, Oman Mumpeinfo, our Kwewoman, Her Excellency, President of the Republic of Ghana, Honorable Chief of Staff, Mr. Julius Debra, Honorable Ministers of State, MP for Mpraeso, MP for Abetifi, other colleague MPs here present, captains of industry and industry players, distinguished members of the business community, friends of the media, ladies and gentlemen. Permit me to start with a little bit of an experience in industry. As a young man, I started a transport business. My trading partners were Kwewus. They supplied me spare parts and ties on credit. I went through difficult times with the banks, getting loans at high interest, and my workers letting me down. I recall a situation where at Guinness, Ghana, where I was transporting their drinks. At the end of the month, they would deduct all the losses I've made, and then my check was just too small to even pay my loan. And my tie suppliers and spare parts dealers would be on me. I have to pay them. But what happened? Drivers would go and park and play football. They will pack and steal some of the drinks and sell. At Awaso, Openia wakasa ye ewo kwa business forum ase eye futu emra shebedwani edom kuma no ba no dani eno no onenyanfo Alexander Kwame na afenyo maken na eno achi no sede empani ekase pani dwade wi a na nsu asenti opani kase a wote akonwa kase so ewo Abetifi ewo apoye emantemu ochemfo asiedu agema otoso miensa wano so etutu ne ntammu na wane empanifo a wanum atwahia enintini ni atwotwo wuro ekasa ye kire mu se kwawunsu aya biaye a wanum eye kuapa enkankan Afran Prince ho wano kra de na sase yantam e ma de hye e momu didi dwuma afei wose okai sei oswani a wano ene wo hwe agekwakyra ho nsem so nyanyamfo erikopoku ekopie mu e wo mantifido e mantemu ekohye bo e masika bi kura pie se wano ba ba be hyekuayem e wo mpotam ho wanum so nya biaye wankasa akiri ho ayi ibone sa eye de okohye bo e wo mantifido e mantemu no adehia wano wakaw enkankan Afran Prince wo mo so ehia bi Eastern region nyina nsase tam no wochemu miensa kwawu ekuremu 1/3 a otra kwawu na afo ha na wotwa fraw no ekonachi a efre hwa Afran Prince no a kwawu asase tam kase da ho a eye kuaye na anu yehu se agric minister eko esremu mantifi ekobie fund bia no na eye manage enam se eye yenuanom a wono wosremu antifi no a na womo benefit from say facility no na yeka okaye de babedu voter ese womo so benya benefit ni bi baabi mante so bo kwa udin mesre agric minister ewo ha na daroma omram yenko yensa ase yeda afram no ano nipa bebre ahya ase ye adwuma wo ho irrigation ene de ka ho enti se facility no yenuanom ewo esre moment if no enya say facility $20 million no na daroma ompe bi ensosoma yade hye ene ye ma wo so yekua wo yakwawu ha no na ye won sase ahoro bebre wo kwawu ha ye betumi ede aye se adwuma no be ye mfie mienu ni yeso the previous government no through the minister for agric ema ye be prepare sase akese ewo
Afram Plains wo any Kwewu East nanka wo de bua akuafo dams akese ka ho ye besre omampanyin se wo mantumi anwie na wo koye na da roma won to asoma na de hye wo Kwewu na yade ya betumi aboa papa ebeye na nsane mitu anamo me kowe na mse me so me donate nsase ni bi de mai na me ko ano ha yi a ye Kwewu East ha edie no yemi hu ye ne se enua no a aban ya bokam ye tutu no eni land no ya prepare ni nyina no a start fu enam se yenwie any dams also am started here so yentumi nwie na yetumi wie a ebema a lot of employment aba amayen Kwewu a ye wo Kwewu anafo ha na dodo ni dua vegetables to say gene carrot cucumber said ya wa himpopro a wono ate adwaso ewo abetifi ochemfo asiedu ageman a wotoso miensa said ya waka cucumber no kra no dodo enti watoto sere opani a wono na wo hwe agekosha honsam so wo microphone ganemo onenya fari kopoku se mentifi do mantamo ukose bo ho emasika bi epie mu ese wo de kwakwa kohye kuayom wo ho adehia wonom wo afran prince nso wonom so wasase yantam wo ho no mu ambetumi dia ba be hyemu said ye be ya Kwewu nso ebetimi afantampa efra ono so anu di sam wo Kwewu business forum ase ene ye de asom we yefiri Kwewu business forum mu yi na yenwura mu wo ensam foforo mu na abusia wo ensam foforo mu no adehia wonom wo asante emantemu tafo pankro no to be precise wonom ene kasei wo si MCEC a ye bobo wo mu din no sa wo mu de ndie yenya modini na nam ka secretary ba ye no mu kirem se nko mabodini awionso wo mu de ndie sa dini no emaye na adehia no ekirem sei wo pani baako a wo mu ehwe anim se His Excellency Ghana mampanini John Dramani Mahama ebebo ni dini aye owura Usman Naziru esanse wo no eba no NDC amanyoku animu a waboa ekuo ni yie pa wupie mu ewo ayitafo pankro no ene ne mpatamu a edi adodoa na efra no ene chamatait wagiri din eba no se ekuo no enkonkɔ nanimu a wowura yi waye ade pa na wonum ekiremu sei pankro no tafo adabraka empatam ho no wonum nyina ehwe animu ese ebebo masini aban krach dini na sa nipa o yabo ne dini ni eno na wonum se wonum epe nti adehye ni kiremu a owura Osman Naziru aka Chairman Tight wonu eniyemo ne dini adehye ne se we wo mukuta wo mu nsam akura ne achechidio wo mu toto sra His Excellency John Dramani Mahama se wo mo ne dini emfama wonum na anya sa no okobo ofoforo din di ene kokko betimi asode kokko ne so sode asa bimpani sa adwene na ye anya adwuma enti Easter kwasi ya da say no wo ma no di sam eni Sompa kase ye nto asoma yeta for constituency ni grassroots ni de ye nnuanom o standing for position ni nyina o nyina ye nnuanom o boaye tamane opposition me ye adwuma na wo so bi ho no a otimi nye sa position no but akade ni sika o se o de ye project no kra onya wotimi nye obi wotimi project ni sika na kekam ba ye obi a wodi tumi ne mana obetimi a lobby MP dormant MMDC bia etina ye recommendation do ye brothers ni nyina ye do wo mo boaye party no but me think e ma man Osman Naziru a e be boaye pa because na say kro why chairman for Tafu constituency no for 8 years ana oba pankro no oba zongo zongo session e wa centralized session e wa pankro no session ono kwa ni nipa mamu se both side nyina do no tafo ye MP before there but Osman Naziru a MP before do no NDC for do no on the betimi din kaboma ba e be boaye sa MC ye nya obi a oba ode nkabomu be ba ati obi a owo nipa ho adwempa wo amotreme ni kana se hwe omo ko nyina mo ko enti do mo so fisi ye na se Mohammed ono ye obi a betimi ede nkabomu aba party ni so hwe nduma dia wodi ye constituency wodi 2 times wodi eno so hu se da wodi ache so ko ne mo mo bi ba wotwe ne ho mo ba so mpie fisi obeye adwuma ni na ya hu se pinche bi ana se mati maka aba wori na okọ no so ba na osako zongo kokos okọ so san we ni enti obi a wodi party ni ache grassroots no bia wotimi identify obi ana ne problem say ya hadi ehia nema bebre nti Osman Naziru di ejidi pa so oba obeboy Naziru ye nipa bi a oka nipa bom ntuntu adwuma de omo fe ne bi a okọ na nimu tekama ko ne nimu kwa ko busa de kra how woni bedi sa obekọ tine ni mo bia adehia wonom ewo tafo pankro no adabraka na afei we tafo pankro no ni adabraka wonom ya kire
Eneja wom do manu di sem atudwa ese wonu kura wom nsem ekura ne achechede wom sere mesne abankrachi awanu mu hwe anim se ebebo ne dini ama ababesom wom eye owura Usman Naziru into His Excellency John Dramani Mahama Ghana man penisrim se jata we de wo chiame anim asamka wose na wasomua na yebewura mu ewo obi man so se Putin wane Ukraine fo ene Russia fo wanum ya wo madwen se Easter yinti Yesu wudai eni ni wusori ye na wasori nti komu kwanti ase yapam bi ase o enso Putin Vladimir Putin wo pusu ne ho eye di asem na ase akire yanko 21st clinic emra abusuya the sciatica expert no the sciatica pace setter the sciatica originator the sciatica commandant the sciatica researcher na brofo ne de musoso papa nya asam ketoa jira first encyclopedia ni nyina ne sei wanum ene kwahwehweye ehu sciatica yade yi eyi baaye wo mu ankasa nso ena atwiga na obia wayese wo ba beta sciatica bia wo mu de wo ma de ba wo mu netimi sasa ne yie ebinum esua yasa enso wo boa untimi ntake ma me akutuba wusua yasa wo sa bechi apa untimi nsa yade ne yie enti na san ato ase no ekosi unamromo no abusua de bia ya de bia ja wadwo wo bre eye 21st clinic ene ye kamfodi ama wo na wakọ akwakwaje ayarehwe ya yare ayehwe no edoso enso no sciatica yare de ni di edo ti no obi de ne kwato ne ba sciatica lina no onim se say yade wo Dr. Blessed Foster won ekoyi sa edini eba ya wo boa atu ase ede ama na doctor fo ne na nurse fo wo manim te enya asam ketwa baabi a wobehu ye nkrabata no edoso Tantra Hill Runabout enkra ha wobehu yen tema ye ni Roman asafo no ye wo chipe kaswa New Market obom kwantempon no so behu yen Kumasi ehwa oversee ye ne Sompa ene wa brosan kronya mu sunya ne so Regional Hospital no first gate ye no mu ne din hwe ni mu Tachiman GM Bank dada na numu ene abehu 21st clinic enkranza so ye ben Children's Park wura hwai takwa ye ni Roman stores no ene din hwe ni mu afei tadi takrade efie kuma number 9 taxi station ho ubehu yen brekum ye shelai goso yetua oboase so we dey inside eya 21st clinic the sciatica pace setter for 0540 311 0540 311 save no 21st clinic the sciatica originator nebra ne yentu ni se hu emfa emawo anope usodi abetwi usen Yesu Kristo wasode papa ebra Mary ne Martha male Magdalene ene Martha wo mo ko bono na no na bie na sede wanum hu se baabi aye hyiran a Yesu Kristo ka se ye mia me na masode okosa wo mo hu na ehwampa obi anka wawu pa nansa no osode enko obesode obebie na numu no kan timi nyina ho enso bra wo bewu ansa no mo de ne kwasa ase nua ne so no what the yes toothpaste ene twi ne se ansa no wo bewu what the yes toothbrush nso ene ka ho enti eyiyi babia konese enti ahomachi se ya wo so di se ne mere ne mata ko hu ni se no na nanu ma hwehwehwam abusua wu twu se a yes toothpaste ene yes toothbrush no ene wo se wu yusuo babia ya ton draw editwi asin bia posin bia obenya bi your yes whitening paste eno na be mo asin no aye fitefita sesrechi ahoma yasan so awo yes herbal eno no wo si asin kawa afei wo si achikuro ni nyina da onko ade bia wodidi a bibi kasin kasin mu toothpaste pe moja nko a enti wunya yes herbal paste ni a ebebo apa ma wo se no watumi asre obeda nansa obesode se de yesu asode wanum hwehwehwe Aya Leicester Company Limited ene ede abedwaso na Electroland Ghana esi yenkankere adehia nkankan mowo bono epoye emantemu tachimanfue osiye tachimanfue mo hyeho mo se hyeho wo mo bebiebi wo mo apono no pe wo mo ni Roman asafo no anase backsword ene di hwani mu wo tachiman wo mo ni Roman asafo no anase backsword ene di hwani mu wo tachiman enyina mahoodin bia dia eyusu wo fie bia eba ni TV inches ahodo bia brand bia bi ho eba ni microwave ahodo wupe bibia ebi ho microwave no omso omo portable one bia wutimi editu kwan uba ahodo na nza ye na wa ahode pa eba ni dishwasher wanum bi multi purpose cooker ebi ho eba no microwave maka kettle maka rice cooker
wanum e woni nyina bi na rice cooker no se wo kwanu aduane ma birthday fo okra wo mo size de ye wo no mo a wo benya eye Electroland Ghana Limited afei brenda hodo wo hwade a wo wafie ba kwa wutim wasre brenda sra na yesu ashadi nsu se kwasra brenda akwaye nkwan da bi kwa Electroland Ghana Limited akache enkrobata no edoso kumase ye ho techimane ye ho Kasi Junction eno no kumase netek Accra Adenta Barrier dan Shoman Runabout Industrial Area opposite Mecom Place ye ho Sunyane Mankesim Cape Coast Takrade Tamare yankrobata no edoso pa na techimanfo ba bia mo behu yen pa eye Roman asore no enhwe anim ho anase backsword for yen 0245 949 495 0245 949-495 na Electroland Ghana Limited empenifo anya so dabia wonko a wo hwade a na obofuno obu anu timi hyehyew aya na ofe o menya amane ekwam de wa amane wo yam timi dwa wo saa se de bokoyira wa asra wo yam no me pato ye osa wo na osa tamfo so de eno ane haxa mixture ane haxa capsules na unya capsules no enya mixture no enum ebomu ebeboa wo so tia na tie aya na wugya wo nan a aya wo hu emojaso fin kakra bi ewom wo hwemo a wo hu bi saa ewom a eye osa afi ewo hono mu ana broni beka se lower abdomen eye wo ya me pacho konokope osa tamfo ibe enonom eye haxa mixture ene ne capsules yenya akacho say ye osa ne nko ade enu bi ena wo se opeto no se obofra wonya finhia no dumienu enu bi oba wo makwada anofo a onka ho afei wo yo ba pemfo onka ho osa na dokro se de menkofa osa tamfo haxa mixture ibe afei enkrobata no okashi drug lane ye ho Madina Randy Pharmacy Koforidia Sun Pharmacy Kumasi Dani Herba Ashtown Enimbrom ubehu yen Tema Little George Community 2 Ashaman Ekus Pharmacy Kaswan Educate Pharmacy takwa owase bibidrofi na open doso puomu pa etua emani nie 0240 238 310 0240 238 310 Jitadi cell 9 eno so aye 0203 822 855 0203 822 855 na haxa Mr. ene ne capsules mpenifo anyo so obebo dai so obesi dan obeto foundation ama na aye papa eye Nana KJC Company Limited Nana KJC Company Limited ekwo ba sempre mo no be ma wonsi nsuo mu ansan no ham adansie ne papa efie ope chense ope nails mechira na do ansate aba ko ekokosi infinity obenya bi ewo ho na sede ne roofing sheet no eye papa no mete wo mo so amsole na chese mtwo mu puse eno no eye Nana KJC Company Limited cement yahodo iron rod ahodo ade bia ye disi dan eme dan etiapo eme otepa eye Nana KJC Company Limited kumase ne nkran yato nkrabata no apeten ba bia ubenya yen na oni ye edidwa ebusua ye wura mu akokopie mu ewo ensempoforo mu ani etufa so akode ebrisia mu a wotu an ensem bum na yakokopie mu ewo Putin Vladimir Putin ni kurom se ono ne Russia mampanini yenyina nim se wo mo Russia ne Ukraine fo Ghana fo se ye bo wo mo so bo pa wo mo ka ho na afi na nkate abu ayedene wo mo ka ho afi lagunsu na ne bo ayede wo mo ka ho na Ghana ha se ni ye bre endokwa isa wo no mwi enti ye bedi bronya ya Yesu ebe woi na ene kwase ya washole ena jakrata wo no edi free empanimfo akache ekoma won na wo no mu kire mu se we enka Putin awo no oye Russia mampanini ene Ukraine fo enka wonu ma ebetimi akwante ase apam biase nka asomdue na womo kire mu se Putin Vladimir wase onte ase esanse wonum ehye senka we enefu anu mako aduasa 30 days ena nka omu disi ho esizi fire ewo babia na nka asomdue kakra Yesu Kristo wo wuoi na wasode kwasi adai enka wo manya ewo mpotam ho enso no won mo kire mu se Vladimir Putin se wanti ase 30 days pa de wo se wonsum na mom de obesom aye 30 hours do hwere no aduasa enti omo pe ne 30 days no de so open 30 hours pe na de etie nie wonom akire mu se America man panini owurapu Donald Trump wonom eneja enkwakwakoye ntamginani ede ama Ukraine president a wono oye Vladimir Zelensky na wachire mu say opie mu wa Kyiv a sede ekoye
ɛma eniema esisiye ɛma wɔn mu kyerɛ mu sɛ nka wɔn nsizi fire nso Moscowfoɔ enso ɛka ho ebie na wɔn mu kyerɛ mu sɛ wɔn adi kan abreki rules no na nkaja Russia President Vladimir Putin enka wɔn mu deɛ wɔn mmerante ase apamase na wɔn nsizi fire na sumdie nso entimi emfa ntampa mfira kakra anya bia no enka Easter yi maako days no aduasa na nka wɔn nhwɛ na Ukraine Foreign Minister Andrei Sabiha wono enaja wo kyerɛ mu sɛ US and wɔn di sa proposal yi ɛkɔɔyɛ for 30 days no ntin sa 30 days proposal yi a wɔn di kɔɔyɛ yi Vladimir Putin wɔso daabi ɔpɛ 30 hours pɛ a wɔnom ɛhwɛ anim sɛ ɛbɛtumi aboa afei na deɛ nti a Vladimir Putin no akyerɛ mu sɛ ɔno koraa no 30 hours wɔso mu no ɔno koraa no na ɛnyɛ na ho pɛ mu a enso bɛfa ne saa wɔso mu no wɔso wɔdwene na de hye ho enti ɛna oso mu ɛsaa na mmom deɛ US foɔ ɛde fa ya a wɔn foreign minister yi ɛde ɛba yi ɛno no wɔnom ansom na ɛno nso ɛyɛ deɛ efiri hɔ ɛba ɛno no a na Russia Vladimir Putin wɔsi 30 hours ɛna ɔno deɛ obesom yɛnyina yɛsue na nonsia bremu ɛkase a yɛde ɛsom wɔ efiri Sompa 106.5 FM Yesu wusɔre yɛkwasi adan na Kristofoɔ nyina bo so bi ahyɛ white fita wɔnom ɛkɔma Yesu akɔ abaso owuye na wasɔde agye yɛn kwa enti bebede na bɛkɔ asɔde enti no yɛda se ɛsɛ oje bre ɛne adagye etiye no nsia brem kase hyɛ ne so sɛ kase yi ɛfa adamfo pa radio no ɛwɔ Paris abrochimemo Ayiko FM 100.9 Kumasi, Sompa 93.1 Kumasi, Sompa 101.1, Takwa Sompa 103.3 Takrade, Sompa 106.1 Tachiman, Sompa 98.9 Sunyane, Sompa 90.7 Kranza, and afe Sompa 101.1 to Sompa 101.3 so ɛwɔ dɔma wodi koda no so ne yɛ wɔ so afi Facebook no ɛne YouTube ne nyinaa dan so mo a mo hwɛ yɛn frɛ chichi ne benche etwa mo puse ye wie di sei no poto kasa mu brofo ye kukyire ne nyinaa ɛde akogu website yɛ no ɛyɛ www.sompaonline.com kɔnɔ kɔkenkan bi ɛnsɛm a yɛde som wɔ no ebi ɛne sɛ adehye a wɔn wɔtafo prankoro no adabraka ɛna de ɛwɔ ne mpatam hɔ no wɔn si MC a wɔn hwɛ ne mu si ebebo ne dini ɛyɛ Ora Osman Naziru anyɛ saa de ade ɔbɛbɛ bia podie ne ɛnhye ɔpɛtifi hene nso akyɛmfoɔ ɛsiedu agyeman a wɔtɔ so mmiɛnsa nso ɛkasa akyerɛ mu sɛ ɔpɛni a wɔno ɔyɛ mensini a ɛgya ɛwɔ wɔn pɔtam hɔ nyina ɛnkanka ɛne afran prince asase yantam wɔ hɔ enti sika a wɔnom ɛde kɔ mentifi do ɛmantem no ɔmo fa bi mmra ɔmo fa mɛyɛfu ɛwɔ mpɔtam ɛhɔ ononyafo Alexander afenyo Ken so ɛkasa yɛ ɛwɔ business forum ase no no ɛkɔ so wɔ kwawu ɛsɛ mabunu no yɛfa yɛ ho nhyehyɛm na yɛmie bi adwuma no ɛda bɛma economy ne agro yɛn ɛne nsɛmpi ɛna mede ɛsom go Abena Badu Adepa Kwofi madase akra afishiapa 21st clinic a sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene efa na sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo siremu woje ho ba bi a enye na no na 21st clinic ba ya adwuma pa wo mu yenti abaso bo ma gye no Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu gye international awards ahodo wo mu gye local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bi a 21st clinic nkwa wo mu de bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia wo mu ho enkran ha sese ye wo Tantra Hill runabout se wo fi enkran eba ye wo wonsa ni fa so wo fra masaman so na eba nso a wonsa bonkum so eho na wo behu ye 0540311311 0540311311 na 21st clinic still wo mu ye sciatica expert
Medo, Edranopa, Wutimi to Boise, Echichiwusi, do. Now, so me say me the Yas toothpaste and then the brush and the Chuchimissima Minyahumaka. Sentina ya bokoi na me die me all-time favorite Yas herbal toothpaste and then the brush abua me ama say me no nso a enwunu anasa de ehia me semfimfem me biem na won hwese me si aye fita sesrich ahoma na eti brightens Yas whitening toothpaste and then the brush and me di hwimisi entina wo se efe na Yas total care gel toothpaste and then the brush ne die ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye sham. Oh yes, and Crotrodo, Yas Herba, Yas Whitening, and the Yas Total Care Gel Toothpaste, and then the brush, Abusian Chamfa. Sawo Pedudu 2 Ewon Kran ha. For Leicester Ghana Limited, and was 050-161-9588. Leicester Ghana Limited, and the Yas Toothpaste mo ahodo, and then the brush abejaso abeboye.